Odumura adom yen nanso Musumi ni dumi no ne de to so enan ene Odumura adom yen bronya musumi na yewura mu yi Nonu abo aba musima wotwe ewofie ha Numedia wani bisu a oke tete atempon na waje me so se san kofa ansana no ma memfa edumaku a asoma sene nkra toy enfidwa na abe ya ba yumadie no so ye odi kan ye Ordos Construction Limited ya bo nkai da se wonya asase opese oye drawing sene na no kan opese o draw to so sene opese oye odan no o draw manwa obeye ne kama ape wadro mo wie no opese opada ni si ho ma o si dan ne hu se o si dan nya dan si ko lu ko he dan do bi si ho si dan na wotu mai na dan na eprubu se ya pre Ordos na o mesi udan na ma na de bra wo de ba ya ma no wo de ba ji ho keke aduma bia ya friend se construction work here pre Ordos na o me yo ma kama dan wo si wi a na wo nwie de buru be ka se interior decoration o siesie dan mu ma o obeye ne kama dan wo wura mu a wa o beze obi abonten se ni obesi adi mu adunia ma won no pe o da ho se ye wada dan wo ha wo da mu a ko tre kwa pa ho na birugu so da bi pre Ordos was 0592 954689 0592 956489 Ordos na what is say redesign rebuild repurpose freno na on si wudan no ma kama ye free Ordos ana ye call Airport Engineering Solution juma ko nso na juma o ye ne se wasi dan na wo pese wo de enhuma FM de bro be ka se wo yare se eye wo fie se juma se factory bi na yame adom wo ye o frɛ no na o meye ma kama nya de wo de wo so ekon ana de bi obe ni na ma kama ahoma no ompa ni je befem ahoma bi ho de ma wa wo so ye na bra na adum abi ahoma nya papa frɛ no na o meye ma wo fie ho o pese wo di video titaro ho wo duma pese wo di video titaro ho de bro me ka CCTV camera o pro na o pese obe install ma wo o kama o store o pese CCTV camera me bo ho ma wo be ya na bia wona abonten na wo hwe ofie wona abonten na wo hwe odwuma frɛ no na ɛno so o meye ma kama ya ka se adwuma efie frɛ no obeye ma afei o pese wo di solar panel agu wodan so kanye na bone ni pre titi bayi boy frɛ no na ɛno so o meye ma kama ne bo no da fam kura se o fam bo na ntie no frɛ no 0248 70 8620 0248 70 86 20 and now says 0506 19 27 71 0506 19 27 71 for Airport Engineering Solution na omedi wadini no ma kama ape ma me nko baba Albert edu ho na me mana kwa aba na pe enne yenhwania yebetumi ene wo asua baba ya mo hyehyɛ ya pacho na hono design adumti ya hoye pa yeda adum rase se wadum yen na nenso wade nkwa aye akyeye yarefo enne nia yehwe na otwene ne yehyase wo akamfo amamuo anase obeka se ahimfie enanam wa ahimfie no wo dwumadie eno na otwene ne yehyase na yehyase free oman hene dwuma odi
afi yɛbɛhwɛ ɔba hema nso adwuma ɔba hema edi na ɔba hema ne hu sɛ tumi ɔba hema kura no ɛso paa nti ɔba hema bi tia konya bi so na ɔyɛ sɛkinsɛ yɛ mu a asɛm ɔde bɛba kuro no mu no asɛm kɛseɛ paa ɛnnɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ kontre ɛne gyaase kontre ɛne gyaase ɔmo nso dwuma a ɔmo nso edi wɔ ahemfie hɔ wowura ahemfie a nkonnwa dɔɔso paa o ɛdɔɔso papapapapapapa na akonnwa biara nso ɛwɔ owura a wɔte soɔ na owura a wɔte soɔ no nso ɛwɔ dwuma pɔtee a nana de ahyɛ ne nsa a ɔdi ɛwɔ ahemfie hɔ ɛnyɛ ahemfie hɔ nko opia abɔnten a ɛno nso wɔ dwuma bi a ɔyɛ wɔ abɔnten ne nkwankoa bɛhyia ne mmeranteɛ mmabaawa bɛhyia ɛtie nsɛm de kɔ ahemfie nti yɛbere gu so a yɛkorɔ no yɛbɛhwɛ nananom atrɛ nkonnwa no wɔn dwumadie nkakra ma yɛma yɛahwɛfoɔ nyinaa adwuma wɔn kɔ aba mfambra tete agyempɔn dwumadie so ɛwɔ FPN online TV official FPN TV official wɔ YouTube anaasɛ Facebook afei wowurɛ TikTok a TikTok deɛ wonya yɛ live na mmom Facebook ɛne YouTube deɛ wobɛnya yɛn live na wahwɛ wohwɛ a na wahyɛ ama wo nua na wo nua nso ahyɛ ama wo nua fa wadwenkyerɛ ɛto apa no so ma yɛn berɛpɛm yɛbɛkenkan sɛ wopɛ sɛ wo nua bɛbom bɛto kɛsɛ na yɛbɔ wɔdwadeɛ ho ɛdwa mma wa ɛfakyɛ wɔ a frɛ number si 0544 36 7227 0544 36 7227 anaasɛ 0543 925188 0543 925188 frɛ na yɛne wo no dwuma ka kyerɛ sɛ yɛayɛ sɛ asoroboa no ɔkɔyɛ yɔnko a ɔkɔtɔkorɔ ɛnka soro da ɛbɛba fam sisi a papa ma yɛnwura ahemfie no bio na yɛnhwɛ kontre ɛne gyaase na ma yɛmfa mfiri aseɛ kontre ɔyɛ hwan ne no adwuma ne sɛn ɛwɔ ahemfie hɔ ɛgya sɛ medi ka da wase me nso meda wase hɔ hyɛ yɛtiefoɔ nyinaa yɛtiefoɔ agye wo soo ɔmo nyinaa so atena ase yo ɛnua bi hɔ nom a yɛana ɛka sɛ ɛhia na ɛhia paa sɛ ɔkɔ ahemfie a mo sɛ nananom abonnwa mo nyinaa ata boto so obiara hyɛ ne kyaakyaa hwɛ ne ntoma mo sa hɔ nanso so wohu bia obiara wɔ nanso obiara ɛwɔ ne post a anaa dwumadi a wodi wɔ hɔ nti na yɛane sɛ ahemfie nnipa binom wɔn dwumadie ahemfie nnipa binom wɔn dwumadi a wodi wɔ hɔ nti ɛhwɛ dɛ na wokyerɛ sɛ na ɛhyɛ aseɛ no ɔmanhene na wɔyɛ ɔman ɛde wo kuro hene sɛ kuro hene de yɛde yɛno ato hɔ akyirɛ yi yɛbɛba wɔ no no so ɔman hene ne yɛba wɔ hema ɛmpa sɛ ɛka konkyire a konti no no ɛyɛ nnipa bi a sɛ ɔhene ni hɔ a ɔno ɛna ɔno ɔhwɛ akyire ba nana sɛ bia nana atu kwan a konti hene ɛna gyina nana anam ɛhwɛ akyire konti sɛ ɔbɛba wɔn na wɔyɛ nana isi anamu wɔ ahemfie hɔ na n'atu kwan a konti hene na ɔbɛ n'akyi ɛma no konti sɛ ɔbɛba ɛna ɔbɛ n'akyi sɛ ɔbɛba so dwumadi ahodoɔ bebree ɔwɔ ahemfie hɔ baako no sɛ nana ni hɔ a wɔn na ɔbɛ n'akyi ɛde ma no ɛna afei so ahensie mu no sɛ akonnwa bi tɔ a amanfoɔ de kɔto n'anim konti n'anim sɛ akonnwa bi atɔ bi ɔwɔ hɔ koraa bɔ wate akonnwa no pakyɛ wo ɔhene akonnwa no tɔ a ɛde kɔtoro no mu anaasɛ akonnwa wɔ ahemfie biara ɛtumi de ɛho asɛm kɔtoro n'anim sɛ akonnwa wɔ yɛatɔ nti bɔ ɔhene so na ɔhwehwɛ obi ɛma yɛn ayɛ te sɛ asante sɛ oyere efiri mu a wɔn mi sɛ oyere mu nso gye sɛ ɛba bɛsi yoo amammerɛ no wɔte nkɔmɔ hu sɛ akonnwa no atɔ nso ayɛ de fa amammerɛ kɔ so a gye sɛ mu de kɔtɔ ne sɛ nana akonnwa bi atɔ a
Unimo, this was it. This was a member of na yɛde kɔto na kɔgye na sɛ akonnwa bi atɔ nti na kɔgye nso asom a asa na yɛde kɔkɔno yɛde kɔdan ɔhema ti sɛ akonnwa bi atɔ na papa mpacho sɛ ɔhene deɛ na yɛde kɔdan ɔhema anaasɛ siame akwam yɛde bia no yɛde kɔdan kɔgye na asa na kɔgye deɛ akɔdan na ɛnana ɔhema Pacho, menim sɛ obi di chiame ana akwam jase ne de kika ho na ofi mu a abusuapani na eyi nipa no de betere na ahai oba pani nso ensa wo bia na ani sɛ wo sa sɛ okunya to na yɛkɔbɔ da kɔgye na kɔgye ne nso ada kɔbɔ oba ne ma nti odi kampo toto na no kakra sa odi na ko na na de ma ho se nana se ni pe kunya to ye no nipa ade a ebi ka kwa kɔbɔ man ye asakra na ya hwe bi ya bia ya ko na na ya toto na no nti ko tiri ebi ka so le be ima di imagine ma sentem ka me pre ko di ne ba ko wa mo so nanka bɛwɔre yɛhwɛ nea yɛbɛtumi ayɛ sɛ medical mfa nhyɛ no asɛnti ka bɛtumi aprɛ no sisi ana yɛmfa no ahyɛ no asɛnti yɛnkɔ yɛ nom ɛti sɛ kɔntini totona no ɛwie a na fi na ɔde kɔ nkonnwa baabi a atena nkonnwa yɛde wokɔkyerɛ ɛno no mata nkonnwa no nyinaa asa na afɔ mu nyinaa ɛti sɛ ahemfie dwumadie nkasa no sɛ ɔhene ne hɔ a kontene na ɛfɛsi nti ɔhene dwumadie biara no so ɔhene ne hɔ a kontene so tumi din sɛ na ɔhene ɔwɔbɛpɛpɛ ɔba a ɔde amanyamɔ nana ne hyia na mu sɛ na funu kuro ne ti hene ɔhene wɔ hɔ na kuro ne ti hene ne yoo na ato ne kontene nti ɔne dwumadie no ɛso ɛtihɛ nana asante ɔno wɔ ne kontene no nti bi a ɔtukwa bi a ɔma saa kontene no bɛhwɛ n'akyi ɛde ma no ɛyi sɛ ɔbɛba ɛwɔ asɔre kora bi kora wɔ mu sɛ kyɛn ma kasa bi ɔtukwa a ɔtumi yi wo sɛ ɔhwɛ n'anan mu ama kɔnti sɛ ɔbɛba sɛ ɔde bɛgya secretary ɔno de ɔni hɔ a ɔna ɛsi na no kontene ɛwɔ dwumadie kɛseɛ paa ɛwɔ ahemfie hɔ yo babo na yɛhwɛ ne sɛ ɔhene ne hɔ na kontiri te sɛ nana kɔ akura na kontiri ɛhwɛ akyiri a sɛ kontiri ma akonnwa no so yɛ ne da a ɛnyɛ ne den sɛ ɔyi ɔhene aba ntɛm na ɔhene abɛgyina akonnwa ɛne deɛ ɛne ɛsɛ wo nua ba asrɛ so koraa ɛna so ɛdeɛ wo dɛ sɛ deɛ ɛnyɛ wo dedeɛ no wode kontiri ne ba a na ɔyɛ nti na ba deɛ a ɔsɛ ɔtwe kogya ɔtwe ne ho fie ɔbɛtra amammerɛ nti na yɛwɔ biara ne position a yɛmegyɛ sɛ obiara di ne la no nti no sɛ kogya no tɔkora no a kogye ɔtena so pɛ kakra bi nim sɛ ɛnyɛ ne deɛ nti ɔpɛ kyiri kakra a bi obi so ɔgya to bɔkɔɔ nana so foforɔ sɛ ɔbaa so no sɛ nana odi buo ma nana no a ɔwɔ hɔ no sɛ odi buo ma foforɔ na ɔba no pɛpɛpɛpɛpɛ yɛ sɛ wo na abɛto me tiw meyɛ pani akonnwa no deɛ baabi ɔmdina so kyɛn wo deɛ ntu akwala koraa nti bi ɔno ɔka sɛ wo na abɛto ma ahemfie ha menim ha pani sɛ pani onim a wo na ɔbɛto wo kyerɛ no sɛ na ne nkyɛ sɛ wɔwakyɛ wo nti wobɛgye bi kɔfi yɛnyɛ ne saa ɛnti na ma asante ahenniɛ no ɛyɛ fɛ nkyɛ sɛ ahemfikyereɛ ebi bi dem sɛdeɛ agoro bɛ saa no ebi de ne bi akyi saa na nti ebi hɔ nom de a baabi a ɔno biara gye ne la mu fɛfɛfɛfɛ ayɛ yo papa mɛda ase ma yɛnsa nhwɛ kontiri yɛbɛhunu ɔba ahema sɛ ɔba ahema
anye nneɛma bi ne kwan so a etimi de ɔhaw bi ba kontre nso ne dwumadiem biribi wɔ hɔ a wɔn nso sɛ wankwana no ti na ɔma ne nkwanta bi a ebetumi de ɔhaw aba kuro no so wɔyɛ kuro nti hene sɛnea yi hu sɛ ɔbaa hema ɛna ɛkɔpa wɔ hene aba sɛ ɔbaa hema akyia ne nsa ɛma biribi pa aseɛ na wamfa nea ɛsɛ sɛ ɔde ne ba no amma no ɔde mu rɔba a etimi de hooyɛ ɛba kontre nso biribi wɔ hɔ a ɔno nso betumi ayɛ ɛma no nso de hooyɛ aba ahemfie anaa aba kuro no mu anaa sɛ wamni lele a sɛ deɛ ɛtena bitumi de basabasa aba ɛne sɛ akonnwa tɔ a ɔmu ɛde abɔbɔ amaneɛ nti wo na bi a wonya obi na kɔkyerɛ no nti nipa no a wode kɔ no ɛnyɛ ayi ɛdamadeɛ deɛ da de sɛ aba ɔfɔ wo no adena kɔkyerɛ anahoma lɔde ɔkɔ akotumi da kɔkyerɛ mpanimfoɔ a wɔahyia nyinaa sɛ wei deɛ nam sɛ akonnwa tɔ ɛkɔ mo hene ɛtɔre no wei na ɛna woba bɛsi hɔ na bɛbɔɔdɛ enti kuro kasa no wɔn nyinaa te yɛnum nneɛma ɛkɔ so enti ɛsɛ wo na wɔkɔfa ba na sɛ kɔfa ɔmfa ne kwan so anyɛ na sɛ kɔfa ɛkwan foforɔ bi so ɛde yɛ a ɛde basabasayɛ ɛde bɛkuro ɛsɛ sɛ ɔhene ankasa wɔdu na sɛ nyɛ ne laa mu a wosa ɔmaa ne nyinaa mpo bɔ ɛhunu gu ne so nwie wedeɛ ne sɛ ɛdeɛ wɔntwantwi aba asa ebi kura akasa bi a wei na osekofi ɛna yɛde no ɛba nti nyɛ bɛyɛ bɛkyerɛ ɛyɛ sɛ akonnwa no yɛ abusua ɛda abusua mu ti no abusua na yi de brɛ abusua pɛni de bɛyi de brɛ aba ɔda abusua pɛni sɛ akonnwa bi ada ɛda abusua bi aso wɔ ne pɛni wɔ nti abusua pɛni na yi deɛ ne de hyɛ de aba sɛ na ɛyi kɔmihwɛ kɔɛ wei ne anya de bɛkyerɛ na akonnwa nti ɛde bɛkyerɛ wɔ a afei wɔtoto na no kakra a afei na wɔde kɔkyerɛ papa ayɛ akyiame ne ɛna yɛde no kɔkyerɛ no anaasɛ ɛyɛ kontire kontire ne ho na yɛde no kyerɛ ɛnyɛ akyiame hene kyame deɛ ɛnyɛ nnuro ne adwuma so kyame wɔ ne dwuma a wɔn wɔyɛ ofie hɔ ebi hɔ a ebi ho kyame papa ma mede ase paa pensuo nom na meda me homra sisi a ayɛfo yɛmɔmɔkɔ aba ɛde ba tete agyempɔn dwumadie so ɛwɔ FPN TV official ɔhwɛ yɛn ɛwɔ YouTube afei ɔhwɛ yɛn wɔ Facebook baka sɛ wobɛtumi de wadwenkyerɛ no ato apa no so ama yɛn berɛ sɛm yɛbɛgye berɛ na yɛkenkan de ama wo ɛnɛ yɛwura asante amammuo mu asante sɛne asante ebu ne man ɛna yɛhwɛ na asante amammuo no yɛbu na ahemfie yɛbu na ahemfie nti ahemfie na yɛwura yɛhwɛ nananom ɔtena nkonnwa yɛhwɛ akonnwa biara sɛnea yɛsiberɛ ne n'adwuma a ɔyɛ ɛna yɛbobo ho yi kontire deɛ na paapa adaadaa no ama yɛn yɛwura na yɛhwɛ na kontire no sɛ yɛwɔ dwumadi baako so a ɔna ahemfie ɔsafoɔ nyinaa so ahemfie safoa yɛde ma gyase anaa yɛde ma kontire wɔsɛ safoa no nyinaa ɛhyɛ ne sa kontire no ɛhyɛ ne sa saa mo saa na so bi hwere bi so a na ɔne na amanfoɔ bisa no ɔhɔ no nti ka ne sɛ yɛkɔ ko a nifa hene ɔno ɔko mu no ɔhyɛ nifa hene ne kwamu hene ntɛm nifa hene ne kwamu hene ɛna ɔno kontine no ɛhyɛ wɔn ntɛm ɛwɔ ɔko mu no yo ɛna sɛ bi si hene so a ɔno na kontine na ɔde ne si akonnwa so mpɛs kontine na sɔ ɔhene no mu na ɔde ne si akonnwa no so dwumadie no sɔ paa kuro no ti hene nana boaboa ho na ebia na menim ara sɛ mɛtwe aba ha sɛ deɛ mɛyɛ wɔ no
medical din ho ngomo die we country wotumi aboa me na atira bia country no ne akome hene no wotumi ye adwuma omo ye adwuma bom country ne akome no wotumi eye adwuma bom enti edwuma fra tade frɛ country no wotumi frɛ aman krado no sana avanto be frɛ no aman krado asante so wodi ko frɔ erma no abonti dom hene ana se abonti dom hene ho tade efrɛ wo edi ba ko amate a tade frɛ country e ba ko no eye abonti dom hene eno so se din ye refrɛ wo ti tada bi na se bi a country hene su ni ho a akwamu bi so omienu na nso da omo ntam aye krono ehini kroniti na akwam nso country hene ni ho a na akwamu hit mi gina nan no so ye bia nti na timi frɛ akwamu hene obra kwa country hene no ama oni bi juma akoso ni yo that's ma papa yenguram na yenhwe jasen so ono so na brabo ewo ahemfie ho na ewia sankrofo mienu yi omudi ahin de betuma ayi wo hene dom eno de enka ho sisi ya ewia na wo de no ata atwoma nti ma menhwe jase hene ono so ne dwumadie poten ewo ahemfie ho etisen oye ahemfie adwuma no mpani no mo baako ahemfie adwuma efum mpani no oyi mo baako na so ohiri bi agwato a ono na ode kwato konjine ani jase hene ode konjine na ko boku konjine so se ase kuni bi ato sana osu da kwato da na hema tonu bi kai eso ko ne kwato konjine na konjine so da kwato ohima ani sana ti na ko go so ni bi ma di ba ko se so ohini bi ahemfo mo ho nyina gogo wodi nyina no so bi ammo anyi na dwuma yi a ja se na otim kobo no kwa duru kobo de charge se o de ti o no tu se bo bia ahemfo bi ho no bo bia kwa bi o no tu se o bo kwa bi ya bi hwe ti so no ja se na no Deus ya o time de asem turu program asem party bi on ma o do twi ya ka say charge o do mo kwa bi ye fro an fi te be say anyo oduma ya o no na time de wo cha o bo ho e de wo ko na e na abra ko nyato so ono so idi o manko anim akoko ndire wo se mai ohene ko di ono otime ono kokos onya o yi no okos se ko nya bi ato nti ko ndire ko be bele ye onu nya no da kwache ko ndire na ko ndire so dia ni na we wa nya first no boto tona kakra na ko ndire so atona asan da koto na na hema ani nana hima na edu member itese ono ni yuna oba bisi papa ese jase ehwe ahemfie dwumadie so ahemfie ho no enwuma ho do be ne wo ho a jase na ehwe e ko se yesua de nti ahemfo no ehunu se yedi asem wa ahemfie yeye we enwuma ho do a koso ahemfie nyina ono na odano ana ka se ohweso onu wo be fa ba bia obe oka ahemfo mpanifo na ombe na na oka ho nti yen kan se o mampani amamu a yen kan se oben ti jase no ona se bia na nampo ebe ko jebomu a da kunya ono se akunya ile dia akunya de ko FCF aka asana mojamo ana jase no so ka wana utu na nafu ono utu na nafu na telefone also ka obi tu na nafu
Listen, Papa said, "Oh, can you be sweet? Let us say, Bibi, one you will be near man, go your dying. I will once up when always with you. A book jazz. No, now, you say, no, say no, Anka, on a course of so a mono, so you know, continue with you. Ama, with me, especially. Onu enu aye dum bom tino safari bi anka o se ja so hene Ndukura nanzo so amamu oni no hon ma ona konti de boom content no konti na bunta bo she nya bibia obedi sa frafi konti ho o de apa ko yo ba o de ja aba so ma hu ja se bi so a ayi pizza for e bi nyina she ne nsem eno ya konti na makwan na abasa na e bi na konti ina ma kwa o me wura nyimpe ba ku mi no mi nse bia na no kasa no se o tumi a o dia ma obia wa hwe ho ete konti na nkaka ene kane no de o pre sa kwa so na se jasi akoye nipa ahemfie ho se bibi ira ye ita bisa na ntem eche konti se wona fie ho ne manyina wona hye wonsa ndi se wonsa dia se ne nzafo no u bakura wo konti dinu mu and se ekura na konti dinu ekura Some of them, Papa, offer much money. Some of them, was a one who be on the baby. As somebody will be some was a more. Eh, what my Ryan give the Union, sir. No, could see a just and as a one in a crano. You could be a Buddha, just as a Bocrano. Is a Abia or New York? Maybe a chairman will be. I could be or what they are. Young continue to be Buddha. Yamia no ma afia ibe wure mu de ye be hwe hemfo no mu ni we we se omo abam na ehuru mu sa zo bia wo ye ka jasi me okwa jasi nti me hwe no be ye mre kontre ye be yonko me okwa dia cha me he nti ye benya na nanum bi na brano no papa o ya na wo ka se jasi abokwadu obokwadu di ene se papa we jasi obotumi se ohiri bi nyane niam yi a abse obotumi so abokwadu se na nyane niam yi nti bi se na kunya ya nyi zinjen jasi ya ekumeji a o de charge no ba se ni nipa nyina o mo atekra won che eti bi bia eti free jasi no ni se o aye akugoni ni ono de ba mo mo ti tumu sin de nkofo keke yes ono ba dia je projin ya se no obodo mo yin ni mo na jasi ma de saso na se ni mate se no de ba ba dia ni o mo so saso no na okuti da se ti bo kwa ndu jasa na o de kwa du ba ba no a fe mu yie to de to gba so mo a obi e wose asabi kura wose be mate na daada na sunya be to gya de wonche mama se we o ye nu sana hene ho na mama hwe se jase ne sana hene sana hene e hweska so ska se be gya obi se be gya wan bi wa sana hene ni jase ho na oba so ska ge se o da kam ni atu ka do kura sa da it is a bia we skaso a e bia kata no ho e ma na we final secretary and sana hede ono go chiro no we yempe be ban shade o ho no ni pa ta fa ni kra just be jato eh any ayaka da say onu ntu ya ntu we adaka isa sana o de good canon content na o ntumi ma sana ne so face kan kuti ni fi na dia chine ai bi ko bia sana ti se na na hia sana hene hia bibia ofre ya se hene ai mi ti se e ko ko bi ti he sika bi de se a na
Says we you know actually no boom content. If you put him what scandal be become the art. Let us say Jassy or Yakoye or Hirana. Young Kenya and your machine, sir. Obania design when you are saying, and the Jassy or Yakoye or Hirana. And no can say, or no can. Any of you tumba. You, baby, or no, your popular. Or no, your Kusabe. And said, Ubio baby, Udidi, Edru, you. Benagas are one and another. Udidi engage you. Udidi, baby, how would you? Yes, you. I have all. Titi at the podium Medina when you go Ocean FPN online TV show Ocean YouTube and now say Facebook. But of our channel to Sapum Union so bless him the Bejibrina Yakin Kind Argentino amount. And you like a be Abana, men Copa Maran Sana, Abehe Argentina, Abertopon. Papa, nam o ba hasa kan bi bisa se sai di bam yuni country ni jase o mi yunu nyina ti mi o nyina dom ana wo ba ko ti mi o nyina dom se o nyina dom se o nyina dom se nana ye be se ye tulu na ko nya so ni ba mi yunu enyina kan wo a ti mi sa hin o mo wo ni o nyina ti mi e dom ma na ye ye dom a achame bono ko rebi ho a omo nka ho ahemfie nkunya no do so be ebinum bi ho a ye kan se modie ye mo be kan ho se mo mra na nkunya no emuntre ne mo ahemfie mamu pa no nche dansi won papa bi ni se ne be kan o ti ne be kan ya sia be ya cha se ye kwa soro na ye se ye executives mo se executive no obi the best se wo ye do be copter da wa no nya drink se sana pesa mchilenti wo miru nyina tumi ye ohene dom ana kontre ne jasi wo miru nyina tumi ye ohene dom ohene ne dom ne bia o be ya se konti hene ne do ta na ne chi nti se bibi po de ba ono koje nana eti o de ba ni se o di se jase ono de ba jo de ba what happened in the private court of the game? They do one of my who be charging nana. That's what one is so good. So, this is a good idea. Be an eye, Jimma. Sir, Asana, only can you nama. Only can you. Nemo, obey the twice a week charging that. Nemo person can some party or canoe. That's what the kind. That's a Oprana umbrella. Needs a far. Still very good. It's a mere new hour now, holy, and then there will you see. That's a who could tell an energy. Oh, yes, we will have first now. I said they won't contain a man cry. Yeah. Oh, wait, no. I said, do that. So now, yes, you are putting the Babuno. Now, I put him home for the thing. That's all. I did. Yes, yes, share Asante Amamu. Kotibro ni ma yana Asante ebunu mai. Enti Yamamona sɛnɛ yibu yɛ man na yɛdi mu nkomo yi ma menkan adwenkyɛ kakra aba na mewi amasan aba papa hɔ na yɛatoa hwɛ di nkɔmmɔ na deɛ sɛ Jacob no di kan yi ho nkyɛmpa na ɔbaeɛ so fɔkɔ Joseph mema mo mpanyin atena ase yɛda ase ɛna ɔde ɔdɔ ahyɛ nso kakra agu nkyɛn hɔ papa yi wodɔ bɛyɛ fɛ wo ɛna Awurade akɔ a David sɛ ɔda me ono se ọmọ ya jo Joseph o se o heyen overseas overseas si wo no yo prof also ya ma won so ajo ya da se wajibre na o heyen e na o san ba bi no se yen koso a na yen adwuma pai na nyame e be hira yen e na o de na nchi a
to asie e de ma yen afi Agabus ono se o ma yan ha janom o jiri se yahoya nyubele nyame adom yahoya pa yahonya nka be ya betun ka yen tumba adom ne nti yahoya pa eno ba bi o se o tie yen ni ajanom e de two ho e de ma yen e wo won ahenie mu Magmens ono si ajanom e chiamu abayo ahen so yaje wo so eno se ba bi no se yo ogusua esua de hwe kwanya etutu ya niema wo ahemfie nti yere ho an de achi na obusua prophet kwaku ono se ogaman mu na ochia yen nyina de oso ena osan ba bi o se ye nananom entutu ye papa de na eye pa democracy yi abeye enyoma abeye nyom democracy abeye nyoma pa papa hadi amanti wasi yo ena osan be bi o se obo ade enhira mo pa onhira wo so ma yensa bi o osan be bi o se yo ahini mu no ode tutui ni tumi ekabom nyansa chechiri ena ensese obi ede tumi ntraso ade ewo bra ogu ne man emu kai media ho se osusu se obusa se ya him kwa mamu no kama chen kama minka bia kama minka bia mamu ye wo mu ya na enu de bitimi ya no ma no wa ya wa o ya no wa ya no afa o mu so mu ba fi na ko so mu de o ba ko nti enu so ya sanko bro ya sanko bro ana kaji bidia obsa ba bi o se odan se ye ma wo hunu ahemfo ne wondumadi ewo ahemfie ho ye da mo so ma se pa aba ye wo break we bi ma ye nhwe se country jasi oba anima ene omanhene se nipa ku na yedi kan aka wo mo asem se bibi wo etika mu wo omanhene de no ho na oba anima de no ho ne jasi ni country de ho a ubutumi de atuma kan ye ho a kwatum kan ye ho na nyame aduma da se na ye ba ya na ne e pre safwa ho safwa me de continue na professor lemo jasi ne ye oda ne ye benifo a ahemfio na fun nyina ubopani ni jase ahemfio ho nyina ubopani ni jase jase no o de pani o ahemfio ni be no ahemfio na no nyina no on na yo di yen kan se Ghana mamumu a yen kan se chief of staff oda Nemo se fa oni de boso so a any ono ya ti dia se abamu no o mabani ni wa ne vice ho vice no ha chief justice ho chief justice no ha speaker ho wo mu se we no ho de na so ye ba we no dia ani ho yo ya ti uzie mu nase ne ya ka o man hene no se kanen se musio bi eto o man mu a na kuru bi mu a kuru no de be dan na o man hene no man hene kire o kwan fa so yi se musio no
efi kuro to kawana ono da no oyi kuro okuru musuo ba kuro no ba no a na ọma hin na so ọma hin na iso kopani a oyi apaye amanu na ono so na ma hin so obi a ọma no eyi saa musuo fi ho ne e friend suman kwa hin nya papa ne e ko suman kwa nya ni ho o se no duma ka e wo ko obi de ba be wo obi de na musuo bi ato e wo kuro we wo ntimi ni na ko bo ọma hin na ma ne musuo bi ato ko sisi na ofro ye na onobo suman kwa nya na fi akoyi musuo no o suman kwa nya ne kwa no yi asante mamba musuo uko yese magbi enya papa this ono we are there papa ono ye yi se isuma na no bo so won ga da wa asante manyi na o se le casa yo ba ni se o de se kan na okon ono de ye ko kura se bi o se he kuma o efu gane nti o ma yin no no di kai ye ne du na chi wọ́n kọ́ àwọn ẹ̀kọ́ ẹsẹ̀ òun na utu na yẹn aka no nti na abẹ́yẹ kasa owó sẹ ọ̀hene ọ̀hene anyadiya ọ̀rọ̀dẹ sẹ anko a abọ́dúnrún. tìrẹ̀rẹ̀ wo de akó àbá yẹn náà de o ti fi ẹ̀ bi wọ́n dà ọkọ náà olùkọ́ fún mi dúró jì ní nífa yẹn wà ha nkòfin àmì fa àná sẹ ọ̀dọ́ ntẹ̀ wọ̀ jì. we de nka ho na manumu sase ye ko hina ye ko esa ahenkunu nyina hwan na onko bi ye hina je no fie se won ye woto fie ne ye ko mra ne du e be chiro e won exercise I feel no dia na kasa anko bi ahen se wono wo ya kan ni tabu mate obi a wo ka se obi kura ye mpopo hina se orso to ne dia no na dia me ye ne se o kwa hin fro no ma obi ane post o ye no obi du ade bia ne na ne je ho eyeye ne yie sai no na wona nanam nkonya e betu aye che no dokunya ye no o so polish ho ye fefe won ka che se we de me mpawei na me kope we to bia di ya fe na satin le so no eye woni a ahemfu kuma na ye bobo odi we ye safo ahene we ye obuo nyina olupo ni mo obi anka ho a ma gro no enti ka se wo de wudi esuati obuo nyina wo do mo atoto nyina na ma hene no eyi du ba aka ka se kamepe chame dia o simi koye we mpabo ahene yeso mpabo ahene no unya mpabo ahene bi wona na da ti fi a wo se kuro bi mo de uche kuro bi mo na sante ne mpabo ahene uche kuro bi a minti mo de e pusu ka se pa to ni bi e ama o se wo de no si wo di na to policy wo de yi a e di ba kitua bi ni wo ni fi o kitua bi ni ho dia mama bi a no asum obi se me de me ko have you quite we have go nya papa ni o ko so o tu le da ku ja popo ni papa ni ka dia ka o mo ka o ni o nya se me ka mo no ka ko so pa o sa ni ti o police na nam ko ja kwase ene o so o te fie be hu pa o papa ni o te fie e be hu pa o na ko gua won ko yin papa na be she se edwapo bia wo ne mpaboa ko na satin na se ayifu benefo a minimum ai chacha go bebri ni ko kushia na him ni kwai fi mpaboa na o ko gase a mpaboa hele no ene ko hwem ko yimia na de we na be she e ba so na nanso bi le kasa ho ona de si mpaboa ne no di ni na de baba we de mebe na we go ni mo ase baba dos won se na we de baba we ya de ne o be se operation fine to no aso wa so ade no se ya o ina ma no we di ni ame ne ni ade na nan pa bua no na me chere baba na nan baba wo so me no chere nan baba o je go ase enye ke to
Yo, Baba, that's my main part in telling you be and trust enough. I think I see or say, ya mamre and the ye when you feel I didn't say near my year when you feel no if you were preserve, I can't say your crown said your crown you bay. I think when you feel be your crack and your crack be a minimum. Minimum, over say, and over say, never been a one here, and say your crack. Jim Como, cousin, what the idea, and say a couple to more, and say a pea. No, and you know what it is. G. Uber no too for a while. Scatto Pugura, a baby will do a pea. And only near my, I did it to a cassette, MP. And Punya one in P. Then you why? You pay, as if you be grumbling, you dry them, you have one chain, and you be plenty. You one in Piano, your crano, your bomb by. Your bomb by and see. Any money that you be able to have a say, you be about there be say a year my bravo, no be for the a year bravo, a year my bravo, and you see, indeed, Kakra with me, I actually more no. And Osan baby was on my chumpen of war. I went some more on the say on my adjo or haying or say the money of so open hand memoir about so now over to me. What do you know? Group near Macacro. Yes, that's a pass. The beer with your brenna or haying. And Osan baby was on my adjo. Or say, ya him for no amamunu, and come on. A movie ha and yet ye and so to Tierney, you knew more, and you said, I knew you and Yana Nipanuan and Swan, and one Yanadi, Sinipana Yanadi, I hear ye, it will be anywhere, a woman, it will be in him. And I wish when I said baby was okay. Was I said it a bit more high, it didn't go high, on Van Cocono. I know you put in a cocoa. A bit but the problem you're one a comba. Oman Cocono, a comba, say we see a grow, you know. The German Cocono, and also the more HMO ever back. Happy Adanko Silva, or say, and Pawahine, no Slicker Cloud, one, and aeroplane 10, number one, here say, Daji, da, again, I. Nana you sure answer. Dabi. I get a second and such a number to be ansana. Wakubamba one year, but Obran and only send a number for her. See a brand no or ye a two and son and Nana Ahubuano or linear or Fenana Apadias, one of the others with the other. The only one, the only Apadia and Nana. A repair one thing. I fed the Biasu, I use one and also flat. And also, I frase a better
ana osan ba bi o se manage mudumadi no ho pa ya da se pebla o se anko bia hene enkosa sa Nini anko bia nini ya anko bia jo bo ase ye o no mo nko ngemo fi ba ko ba nya be ta ejebi opie enti ya ba chire onwa ehun ba omo ka bia omo nko bi omo de omo nko bi ya se chire baba enfo se ke o so o nya de ma nka bi Oba yebro no ayo bi akudu kakra ado ma edem be na pe nipa kakra ba se o chia wo mo no so na ba chia wo ma ye se bi ho na ka te ehia na so ya akanfu de o se sane mi na yesua ya ma me be hunu ahemfo ahemfi ho no ma dia ho do no etu mi ahemfi nipa bi no o dumadie o se mo ho ma ye bo bi kra obi ka se chame kra na wati tin chame no onim ne o ye ti ese ye akanfu yesua sa na me ne hunu ye na na bi ti atutu do bi esi sa na o bi ne bi dia di wa fi ho ti ye de ya se de si yesua ama ekirima so ekwa na etote atempo no anyira won ti de bi yim ama wona wo ekirima ahunu ama me to kwa infia so o mu sanwo saa na nanom o produce saa obia o ni dia obi nti se wo ho na ka che ye ka se continue plan ya obi ni kwa continue kwa obi ade kwa nti esu yi emu se wo continue o ni ami ehunu ya santi amambe ya ye na nam obo sa to eye titi ina da ho saa bi santi bia soso ye na nam eto aso a idu echi nti yi salmu no ye bia no ibo hunu bia ayira eso kata nyina ye bi so kata yo mama ya da wase medina me no wa ho nyina na mu na ya da wase fa kase nyame se da na onhyira wo pa yo ye so le nyuma die so edwuma ko a so yan sene ye Ordos Construction Limited makase wanya pisase opese usidan wo so a asase nye onya ya na usidan ma obi eni adwunia to kra ta so ma na wa usidan bi a ye hwa ye hwe eyi ni enyi frero na oni adwunia ma wo dan no odi adwunia ma wa onsinsi wo ma wo eno so obeye osi owi a onfa homa mpam eno obeye kama api owi a onsiesie dan no mu ma wo eno so obeye ma wo kama pa free Ordos awo 0592 954689 0592 954689 freno na omedi wadwunie emma kama sanso na Epoch Engineering Solution ono so freno bra wanya edan wasifie ubi adwuma bi na opese wode enhoma FM wiring freno na omeyema ufie adwumam wanya hotel bi ye freno na omeyema oye wia ape ni aye freno CCTV camera opese usiesie bi wuri bi hihye ba bi wonam na wo hwefie wonam na wo hwe adwumam freno eno so obeyema kama ape opese wode solar panel egu ufie no so a ana wodwum ho a eno so obeba na obeyama kanya ne bone nipa na wo ho ankyero na wo nsiati ban ewo ho free Epoch ewo 0248 70 8620 0248 70 8620 anase 0506 192771 0506 192771 free Epoch na eno so omesiesie ufie ho ohuma enyina emma wo kama me so so ma memfa birthday eyi entwomwe we every me programs manager nchen o say Mrs. Joyce the dia dodo na tado friend wa ye
Obapa Joyce ene ewa woda na wanse ba bi kwa wo Obapa Joyce yema utirim kwa owa yo yema woda pa nyame shira ona onpampia ya papa enka ho ema yen e pa chewa birthday party no bi abaye no to sapra yen na yemeboa na ye no nyina eni birthday papa ye sore na chia nipa mienu bi na afi dika chia minia edadan yesi e twen de bia o se o ba be sai pa na mchia mami gifti oneja opoto ka mo abi mchia mzoko akwese agbali ya mchia ba tie fu nyina ne mpanifo a ye no adwuma ayi na mchia obia yo isha nefa na sembe that's it afi ma wenchia me programs manager na menchia me MC abakope Difo Isaiah na ye MCU ala debi so da me wono woyere ye ba moacho na afi professor onso ye moajo adwuma ko obi ayi na amazika pa da fin ne de yere ma be fin ya bi aduma china no so mbere mu hia wo mo ka ware yesi on be kaje gum papa hia wo mo na beti aware sem so aware na hinya ejedu ni na bodofo ebesi nkunya na obule sija so na aya shishi amaw me tra djuma di mu na di ho cha me di am je so aye osei kwatwo ubufu ana wode kantanka aso no so maka se hwe ho yi mu hia ma yen mu hia ma Ghana ene abushua ni nyina ko se da se ne ye behia no tiri mo nyankopon a wo hwe wo so ho ma asem no on hwe wo so a wo ho emba asem bye bye.